Mr. Speaker, I wish to first of all express my condolences to the bereaved families. It is really very painful to have our children to go for recruitment only for us to lose them. But I want us to all take solace in the Almighty Allah. There is nothing that happens that doesn't happen at the right time. This is what the Almighty Allah has ordained for them. Today is their day. No matter how, no matter what, no matter who was there, as what, even if we brought all the presidents of the world to sit there as ministers or whatsoever, once today is ordained for them to die, they will. And this is what has happened. Unless you don't believe in the oneness of God, unless you don't believe in the oneness of the Almighty Allah, it is not anybody who wanted them to die. There is no single officer there who wanted even one single soul to pass. Not even one person hoped and prayed that one person would die there. Let us understand that. If that were the wish of anybody, I haven't seen or thought of that person. Mr. Speaker, I appreciate what you have said. Let us work together. If there are mistakes, let us look into it. Na mi bisa se. Sa wo be. Into where you bow for. I am say uniba. Dia no won ngoda. Ohu se dia wo fie. For your mama kwaba and Nyansapo TV, so say Nyansapo na waje me say sane no badwe ma kwanso on subscribe to your channel here wada ma kwan na ni subscribe to the channel na my comment section was so e wo dia like san share e mo bibiara enye bi nhwe ene so ye de ahua e de nkomo foforo e na e bre wo ye wo ye maame ho na ya ba so de nim se na wo bebre ho no ma wo de be ma ye na ye ni bresem e na ye de ba nti ye nya no abotere so kora na me ma wakwaba E buru gidi se ho ye Nyankopon no mo mpaibo. Ma ene nana no mas nano ye ba ye na oda nkofo bi mase se o maba wo moa we ne so be so sisu bi ma me na da o mase ne nkaya foforo se o so mo ba se ewisia da ase anopa na wo pe foforo no kore anti da o mase ne mpe foforo so yo metiefo a mutie me mre tenteni besia efiri bre tenteni ni nyina no mo nyimi boni ayo ebi kura obi wo ho amini no timi de niema emane firi amanano ebre me emo ade mo boa me na nanu ya yade ba me hu ya me ye mre no na de ade sre to mo nimu ade sra me de to mo nimu anya motai anya mo hi ebu mi yensare ye yi anim ebu mi yensare ye yi anim ede aba mo amode enya maaye no mi mu kofi mi saboso beba yeso obe chere biaya na o ye no hu no kore ye boabo ya ho enti mu nyina medamose medamose da obiase ene mpayo ba mo boma me nyame nhwew so nyame nhira nyame mpagyaw eno kure wu odu se ye wo de bebre ada mo de ba nso hu hia ye wo de aba no so e de ye bedidi ye be nuzu ye didi ye nuzu ne wo pensu ye kura je so okoto huna mani ye kura asinsu suye kwa wasabia no bi kura fefu mu ba no aba hai hontankora ne nyina da ne mrek na wo no galamze nti ne nyina azai nti de bwa ya ama me ndamonse edamase wonko monim dasia ebi mra bi no kore pa dasia ebi mra bi opa wa wo hwe me bia madaroma edim se mo doyen nti dona mo wode maye nti adesede ede tuma nim bia so e mo hwe na mo ye so maye mo kire odo ma ne bro so mo ko so anche ye na oba panyi mo nche ne odo e ma me
monche no odo emame afi na ekọ na wie mpanyifo bebre na o man mo aya mo hwe Nyansapo TV mpanyifo me bo hwan podi ni megya hwan eye opanyi abiam hwan po bio because mbodi ni de ye beche ma da homa mo ba ye na nam afi mo mani ni ye afi ni ekọ na wie mo mani endi ni ye na nyamisha mo se mo ye ne sa e de amame nyamisha mo pa se mo ye ne sa e de amame nana eye na no uko dai Ghana nti asem de kora ye mabunu soja adwuma ya biatum se wani je ho se opese wo ba soja mu a wo sokoto forms na bra na yemfa wo ye hwe onye se na ositie na ye fa na be ye ya bra na yemfa wo na mabunu ko bo peso o miaye a na omuhia no na nkrande na ehu nkrande na nipa ne doso ankasa wo hwe videos ni biatim say yes nkrande doso mabunu no adwuma ni o mayimu na eho na ye die mika monka mo mre o ye bia mo ma me di live ebisa mika yi nkwa bi tete toye na wonua no manhu se wo yate atoma mingina na ka mempagya no mpo na ka ye nto aso o die mika bi onso adwuma na bi na okope tete ya ho so saa ye wie ya bebre na gu hospital ba de mu nsia afrim wonyina ye manko a enum so de se bi omoda na enye kora na dumienu so de omo se de afi de omo de omo ho ababa omo ho kakra wo mugu so omo je ayahwe na no koda de tie ni o nda wano ase saa dia ebe Ghana hey nyeme bi a ekoso yayi me kai se me ya akwala me maame mo wofa uya wara ye me meni hunu ye wo mu maame a na wo ho wonso ya wara ye se enuafo yi me maame no mo a yaka ni nyina enti firi ho no se bibi si a na wo mu sua wo mu se ya wada ya medabi ya wada ya medabi ya wada ya medabi ya wada ya medabi yes ya wada ka na simbi na me kama esi wo mampanyin jo mama se wo mampanyin jo mama bayi asam dindiri bia beto no ebe wukuara and wo kan ye kai asem ze eye plan ye enya nkwahia wo wiemu ema adehye wotwe hwere won kwan esi wukoda no pa nkrai de so esi wukoda na ye de so esi wukuara no pa no kore international jo mama e ka bibi obeka se wukuara eye medabi kodai ni dabi be ye dabi a ede yia na ye hye nso na enkoda yi a wo mu wuye kan ne mpanimfo kan se sika de wu afa ene nipa nwotwe ya wo mu wuye so eno nso kosi se sika de wu afa wu enkra wu enhyeda ti niema bi a ekoso wo manyim sesei ewo mampanyi dwo mama beresu o si nyina de mpai botare echi teneche ni ka se die aban die emuo die wondi nko nyaka no die aka ba no ba ni nyina wo mamu nyina bo mpaye esu fire nyankopon se asudwie no wo manga ne ye mampanyi si se baba ne yeso mampanyi ne ni tirinya ni pe ewu ye ne busu ye ni nti se wudu busu ye ni se opeso obo mampanyi di bone na abekun obusu ye ni a wa wo sempa mpa ye ne wo se ye bu ni nyankopon si ano e de mai ni mi hu jo mame de ama asem yika aye bibia wo ho ne se eye MPB oye Pusiga MP oye oba wo hwe no a be
system ho de obewo na nkora yi awre huwo yi baye MP na parliament kaya wo say nkora ni wuo no betima ba say oyenkramoni nti ala omo hyebre na odi awu atwa say wuo ne ba na nka ye ho hwe a enye yi nti wuo ne twa say ba na aba kana fo ne nya adwen wo sase mo kan na so mzen amehwe Adom TV uhu bi na mebisa se saa wo bay nti wo ye wo ba wofo ana sana beto aso no e bia wo da so hu no Adom TV yeso ye hu bi but e betima ba so obi hwe yo no onya hu ti yen hwe sa video na mbra sisi a na yen hwe se ne ma mi ka asemi na Ghana fo ye ne nya adwen wo na sem a o ka ye no ho nti police abebo ame a yen hwe ma mi video mbra sisi a. Mr. Speaker, I wish to first of all express my condolences to the bereaved families. It is really very painful to have our children to go for recruitment only for us to lose them. But I want us to all take solace in the Almighty Allah. There is nothing that happens that doesn't happen at the right time. This is what the Almighty Allah has ordained for them. Today is their day. No matter how, no matter what, no matter who was there, as what, even if we brought all the presidents of the world to sit there as ministers or whatsoever, once today is ordained for them to die, they will. And this is what has happened. Unless you don't believe in the oneness of God, unless you don't believe in the oneness of the Almighty Allah, it is not anybody who wanted them to die. There is no single officer there who wanted even one single soul to pass. Not even one person hoped and prayed that one person would die there. Let us understand that. If that were the wish of anybody, I haven't seen or thought of that person. Mr. Speaker, I appreciate what you have said. Let us work together. If there are mistakes, let us look into it. Nana, any yakwasha ba no. Se ma me na sem no. O se twa se ba na aba. Woni wo hu. O se twa se ba. Na aba. Ye ho hwea nka enyi. Wono no. Wo ye wadi hunini. Dabi. Anya de hunini. Mpanimfo aka to ho se. Obi abawu. Etuatua obi aso. Obi abawu tuatua obi aso. We very and any abidi was so dear and would die as soon ya. Tete me, or tete me. I dare ye from you who now had the uncle now bear. No, I can't bassa. If you know, bear you can. Aye. Say we are woman. Charney Cassab. Bien to me, Dabi, you won't see Cassaba. And so I dare be a while and you try to Cassaba. You won't quench your will. Quenquentia, Monsieur Uncolano, Yakushia. Tea were banner some now kind dear. Near me knew near our yet. So we near Badaye. Now we knew so a good yam. To the imaginary yaman say, I am so we need back. There no one more that we said the hour. It's here. Now we knew we should be a band of money. Ya come now. We knew said a wishiati be beat me sick. My one soon would child will be could be beat me. Your born a man, you trust a show. No, so will be. You a free time or so ya. We won't near mammy, no meetings. The mamma and back. Tanos, as will be ye. We'll wolf through. And now. Would do me and man, mammy, yes, and I know, as soon as I may say, well, what a woman in our coffee from Jiggy. Talk, so your son will tell your friend a queen's here. Ain't
asɛm bi timi hyi obi emani wu asɛm bi timi hyi obi ema obodam asɛm bi timi hyi obi na de pa bi sɛ ya wo ba abɛsi anya adwene sɛ so wo mu awu a saa na wo sɛ ba hu ni nipa ban ofiri ni ye sɛ nyame nkososo Ghana fo bibiri kan sɛ wo ba na so wo kan de ye ne nya wan kan yi kra obi asem re ho se to man no na titi ne abusua no e kire mo wure sare minim no kire mo wure ye we di asem wo ya be de ye di abusua ya akọ ne Ghana man so ya akọ no man panyin so ye mani due de nkwanhia no obe hia ne se na ya abobodie ye gine di abobodie abrante bi ne kan wo se park so abobodie ne koto na ho abobodi yakokoto ayeba no ye pie no ayeba no afi na asem no ye sa akeka ho asem se de kodi na wa ma sa abobodi ya ma na betwa ne tese owu a wo mu dia no aye kusie kuna ye pa kusie kuna ye wankasaye na we nkwai we wetin aka say ya tofu yi na we ngonjia tofu wu ana ngonjia wu enya tofu wu we nya nkwanhia kwanhia wu se ye ka say atofu wu a obi a wasen ne ho ono ankasa de ne ka fi ne sem wo tofu wa hye ne ho homa no yetimi de na tem so wo tofu e kire kura yetimi de ye ne ma na busuafo obi a wanu oduro awuo e ya atofu wu obi a wawo no ho sekan atofu wu eno pa ho enkodo yi die eye nkwanhie wu wo mu ko ye ni na ye ho so ye ya kra fie se ye kwa aba enna yakohia nkwanhia ya wo take mu na enya accident wu ya eye nkwanhia wu obi bo otu wu ya eye nkwanhia na wunni ani da so saade na ebeba obi ko wu obi sika wu ya eye nkwanhia sufa obi a nkwanhia ewu a eye mfumu so a enye wa na wo ye wo hia nkwanhia ekwane a wo kom wo ko hia wuo ye kan se nkwanhia obi a wo no ankasa ahyeda na ye atofu kana fo boye mempanya baso enye de se o mani soja fo mani pa ko chia ho beberebe no but then kwan mo fa so mo de ntam bo na baso nie se na o dwumadie bi di wasantema mu ha na nipa mo nipa domahia nananom tete ho na obeni obedi nkomo na ehonom no a e no nyankra no se de ade asi e won kran ni ogya de wo ye nyina de mika konkran se okohwe ade hye na asemato wo no kana mempanyi na yeza kofo bo na baso pa hwe obi a asem beto wo betumirika se woni ho ahoɔden kura wo de beji wo firi mu a wa baso wo behwe na se wo boa bi a ade aboa nipo wo yes a mpanimfo se ei asomasi na wo do asomasi papa wo ti ni wi wa ana Jawa ya de no wa ana ei je asomasi do asomasi wo ti sa asem wo yato no mirika uhuo bi a wo de koye jai wo do emu oduro ena yesa ti o mampanyin wo Ghana ho do pa emu oduro bi simu e kana koma wa ya de ana Ghana fo bi so ka say this week ani mabo say mami ni se ma wo ka hye so ni abadaye nti enje ni di benfiri no nsem ofo aso se di bre no e da no so no e ho ma Ghana fo no obesom ye na ye di hye firi mu a wo de o say bi firi mu na e trasa na ka se basa de ase ni o so ye yi we de e wo se basa enso ma se basa ti de wadua abecha ye wadua na wubuo
unkudua eburu na ankutu banche ti do mo ka no ese ne ka no ayi ne ka na no ayi ne ka ana ye abasim bi afa wo we hu abasam wo ho wiase ayi we bibia ni wa e maada ese di asam na e maada bia bada yete ho ya twuma memu he atwuma womanfo wo mu winhie mu bi wo ho a wo mu di na se afe wo ebuya kwa apetra pa tanoso you know encouraging see ebo a wo mu na ekona kai you ko shi ekropon nsuo ekwano nsuo no twa akwano nso bridge kese pa na ye kwandada ka no ko hwe fa a nsuo na mene abe duasa ewi kurom ha na ya boache Alice aha me se nipa nan krom hankwa tapanko roman for man here apetra pa ha nipa nan ti nipa aduasan de wo mu nyina ko ebuya kwa fa kekese no so wo koye ewufuo som roman asofu koye ewufuo som ema wo mu nyina san ye di obi efu krom akusi bi esipe ya ti bi pe na me ka se me hu bi pe se enkola yi di ya esi na enieme bi wo ho a ya na enwanwa yenu di nyame pese wo ye sana nsan ya so me ndafu bi so nkola bi eni pese eduinu na dumiensa 13 dumiensa unsu wisa yesi no di asofo na anye ne yi kutwa amara ba akodi wu mu nyina agu mu no 13 nti saa ne ma no biribi wo ho a bibi timisi na aye nwanwa esi anwanwa asem ni eno na me ye kasa anwanwa asem no sanity bibi timisi saa abatan me ka say awofo a mashire wande shi na bekan wi a kire wo awofo a ya hwere ye ndesi de meka ne se saa de we yi e ba yi wuni hu ahuden wuni hu ni mudie nakwai this we nyankopon ba akope wona wonim ne nti a abasa sanka wo hu ni mudie bi anka wo ba no kono ka wo ma na ko ena awo ho ahoden so anka wo te ye no betimi nyame ni nyina ye nyame ase ye se ye mfa mo ho kwa na ye debo ti wo yi aba no ye mfa nye mfa to ho abewu ye ya abewu ye ya o abewu ye ya abewu ye ya se ebra menya adin hye pa wo nyankopon gi nyankopon di ye eye bra me bewu kafa se de si ye me ya emfi aduonu aba ene nyine to da me da ho kra ne si bitima no asore no matanase eye me ya papa e wona me hu ne se nyankopon wo doye nya ya obi a wure timi fi wo doye papa sa amani hu ne kakraka we enye wi se de me bayi wi ye bi mpo ne nyankopon baba akopɛ ne wetimi di na ni hweye ma wo be wudi ye nyankopon wa bre efiri ho no ye ba dwense se na emitie bia eje mu amewrade abewu ya obi a wo ba awu bia ye kase jama ne nka na nye yi firi utimi
we kwenti mi mfida wo na ma ye nka bi a ye kan bi a wade enyo no anti ye nyina ye bi mudie ba ye no kora amana kai me de tem bi bi wo kora me hede ma na misu ya wo mudie de ya ye wo wie bi a ye wie no so mudie ye ya kana bre ama bre ja de ese nese aba obi ni ho ahode tuwa obudihie wo mu a wo firi mu bia dan me nyankopon na menyame wo mu awefisu news amen ana bi mo so ka say nkora no a omo ho kan ya omo de nyame adom omo te ase no omo nyina abanfo omo adwumanim na ofan bata wo abanfo omo soja nim na ofan bata wo say ne ade a wo kopa wo ko wu wo ho na afo awu ebi kura ne nua ka ho na damfo ka ho wo wu adwuma no na damfo no wo anya wiase a wote so ahwere do nti wo mu no a ye ho kan na ye wu ani de me kura mesere wo mampanyin ofo mo adwuma ni fa ankola ofo mo adwuma no ma sa ade no betu na so obi so ko obi no wu ya na ne nua bi wo ho a abayehwe no fa ni shem na nchese busane wo kakra emma wi chichire embra ye ni sira aban ade a ama medi asojafo no ho ya no mo ye mpanimfo a mo na mo be fa adwuma no ya hehye ebi asekuma sefo a nipa ha enumra afi e besto adechia ana na biase aba se na wotwe kura na ya hehye no takuradefo ye mra nipa ha enumra enkranfo edase nipa ha enumra mfani se esi enchema wo manyi nyina ma enso na mamampe so adedodo bia moroso no eye bone akra bi so na mo fa wo ade bia moroso eye bone mo hu se manya aka na obi akodo na mo fa nchiche muntu ke ye nipa ha enu anka e mase timpanimfo no wo mu fa adwene nto ho sa ade wo ye wo mu ya afi a eye emfomso pa ede wo yia kese wo wiene aba wo mu fa adwene nto ho se yenye ni sa bi o nyame na me be kire ye dwuma wo so mu se ade nko o her videos ni bi kwa to say ahomte ya o mo wu achi na mo na ehyew kwa fe ne ye tu so gu nkora yi ho ahomte pa ti wona wo fi nyame fa won kra esi abusuafo so ye momo yakọ na ade ba ko so a ne sre wo mampanyin ye mani adwumasem adwumani o meyi ti ade sra me de sre no se won fa neni nto fom pagi neni hwe wa kesi ni minuma mo amoni ene na pamfo na ye mi bi adwuma na mpanimfo a mo wo bie so a mo wo meyi so mo mi bi adwuma na mo so a mo nyini a yaduru mo fie na so wasa mo twem ho men ketewa bi di ebe hye mu mo so mo ntwem ho man ketewa amra ye kan ye ka ba bi kura ne ye agisika bi akatua bi ye obi a wawu adi wona wawu nya da so twa wonka ye nyi undin firi na ya na mesre ye nia so aye wuhu ye nie yiso abatan ye nie bibifo ye nhunu bibi se ne buru ni adwuma enko an ni adwuma anse obi abeye bibi se super AY obomode mu a ye kokoye no enu ohunu se obi wo ho ana ye palazon obi wo ho ana ye samana obi wo ho sane dwuma no untimi nje mfe ni nsem de do sua no untimi nje enne kuya kura so
obi a wo ku ya na dwuma mfiri ne nsada enso ye nia ya ti woi ene me de be ka ski me ba no kwa college me ba no kwa college ye nia ye ni mo kan ebi a ye college me ba no kwa college e obi a ebia ye fie adwuma bi a ka okoni nim me bo to so me nsa pamade o so ye wo abuchirefo nyina be pamade e ma ne pam wonya wodefo nso wonya hiani isakwa na no andan obi enti no enye sukuu nko a abatan yemfa bibi nhye yemamu ye tena se wo bi do ya uni akuafo hen no fi kwa nkarie akuafo hen kwa ampoku ma me nkroma abreso na me kura meti ye papa de ye ko yama nkwa ho na ye kodo ye no a yenya ku asase ku kwa ye papa ye chefa ye papa de ma ye ne ma ye tinti bag wo jeska wom yini ya we ma wa wo ho enti ye mi ye nhu enne ya yete ye wo bia be ha dan wo firi be se wie so do mi abra mpasa so kunsu betim campo hene no be ha da petra pa wo no amu si abonte ton tu kuro mo ji so no an ha nke yento abebe be ha da wo mi am si ye ti kesi e wo ha no wa chi banchi akrekuru na da ko an ka chenze sa banchi akrekuru o tene mkuru mu na do banchi fuya obi fi kuma se be ba beto ni sika banchi akrekuru wo fa so sai wa to wo danka wa ti wo ji like be ni water bill ai ni nyina ka ho ade na mo ha mo sa wo hia aba no ye ni ane amu hia no ba ade e wo se ye boa emi ye ho henhae ye mpe o peso kwa wati ai no bi wati kuma se yo ni emi kuro mu afeta pa ni ti kuma se ni firi kuma se mo firi kuma betan ni kuma se ni ti kuma se eno na ye ne fe na mete aha juno ho abebe bi woni ni nua no wo mu ye nta na obi a no wote ho ba a weto wo no no ni bisa oni di nkoma no se na wunu ata wo wei ata de na de wote kuma se o eno se sa ata de wote kuma se eja aye kuma se ni ne kuma se bro no ben ba nto a se da bi edum da bi okay kan se bokanchi na mso wa bodan bokanchi ye kuma se woni wo ate ye nyina pe wo mu aye kurom ne bokanchi ne sori fa kente ko afu sabre na nyene ye fa kente ko afu na wonu ate dwono ho ha wa kwata bokanchi aso wati kuma se bokanchi ye kuma se ye nti woni age hu se wati kuma se won sa metana ha no medo adwuma be na oye no ye ma do ne nya kono ye me wiase ye mpa ahoto Ni se me ho ndre pa na metimi akwa akurase se ye de asase bi ato mache metimi akotwa ba bia na mada ka be da mana broso de okay se be ma fo ye na ya kono ama mabunu ani age afu ye ho kuaye yenka ne se kuaye ho pa ene kan ne de ye apa ke ne de Japan okay ene ka be for san ka ke ne de Japan mesi akonya so so person de kuaye pa na chiro man when me de aso ya kan de Japan kan die me se yesi ye nto ababa no a ka be to ama ye be ba me kwa mato adu do kra nka ka be to ama no na no na owura bi TV so I do TV wo say a teacher for ena e man ko de ne nyi agreke akola ya mfumso su ane ye twa ado ama to no nim sa ado ne ye punishment kese
Ye twa adɔ na di ama no. Enu nti na ama nkwara di nyina hu se agrek no enya ade pa. Nti yensa ye chi. Ni yemfa ye kasai. Enkyere ye nkwara na de. Obi ade ne kasa a kyere na de a. Wo ba ha sese ade a wunim no me ka me de asante kasa na de. No wo hu. Yemfa nkyere ye nkwara no. Wo hu ade ye. Ne frisa kwase buroni wo ye buroni. Na wakosuku ya wo degree no aka brofo buroni no brofo no wo ka ma eti akusise. Wa no ka mi dada. Denye da wo bebe kana na ebe ye ni. Wo ka wasante kasa na wonte ase na obe ya na wa kire ni mu. No hu se. So. Ti Canada Japan ma fa ni gidie ne. Ofo aso senka omra. Omra. Kenka fakuayo no. Fakuaye ne mra. Mra kese. Nka nkore nkobo mpe so bebre sa. Se ye kwa kopeso jamu adwuma ye. Ben ko wonsa no dwuma bi a nka wo ye. Onye ni sika. Aye sa no dwuma na ohia sika. Odi so ja odi ko ye den wo. So ja cheni ne nko aye asem getwa. Ka de ye den. Ke ye de. Ati ase. Na soja fo no. Wo mu ma ati a. Soja adwuma nkwase adwuma. Wo mu ma ati a. Soja fo no. Wo bojo tanta. Wait, ye. Soja adwuma nkwase adwuma. Adwuma ase adwuma. Bantama. Kumasi bantama. Nigi kai bantama. Wait. Hey. Ne yan kwara ni di la nche ni di. Weti bi edi wo bo cha akoduru ba bi na. Afi na waka say o pe yo duru na. Mu wa ntisan wachi. Soja ni yemu. Be ka asem ba ko. Nanaka. Me ma mesi wa ba ko ye fere na bremna. Enu onu odi da chi di abremna. Onu fie o he ya betrapa. Abremna ni ba be ma panyini. Ni odi kufi adoma ko. Enu ko soja. Kufi adoma ko soja wo ma me no ni ndua de te ya se wo ko soja. Ma mpanimfue kane nsakora meme no nsakora na ede. Ma yi enu aburo ye ba na ko soja. Asema aba bi ma ada. Omura ho. Ya buro Yesu. Kufi adoma ko soja. Ibe kunu ye mani nsi ye. Ni se soja de okwa awu kunu. Bema. Ibe kunu awu nsi ye. Soja no kora na nya adwuma bi o. Na chi nipa no force na ekoro. Ye na de obi ko pa ko. Okowu. Man kola no due. Dem bi se due. Dem se due. Dem fe due. Bebe na waka. Otu yefo. Ye mabunu no. Ye mansa no ndwuma entimi yen. Se sukuru no na asoro peso kwa o de yere ho na ko. Na asa so sukuru ni mu awa mansa no ndwuma entimi wo. Sika ewo mafekua yesoso. Enso ye me ye ninje ho. Ye me ye ninje na bebo aye mpa. Na ye beda wase bebre. Ye beda wase bebre na okofu poma checheku. Ye beda wase se ne so. Wonya abote na wakyerɛkyerɛ na watu yemfu bebre. Mabunu ne befa. Nana me nsama wo na asibio. Nsama wo na asibio wadaoma. Do be kan twato wi a wada ase na yekɔ. Penimfo se ye wonwum bi tete no. Ma mpanimfo ni dura ase a. Wo mo to nwonko. Ahomachi ni wo mo asore. Ye to nwum. Ye de frefre kurumu ho mema me. Wo bubu yegi. Na bebe bi wo ho anu asore. Mo abere wo mo kasika. Ne me. Opono kokoko me ma chimi dase. Anapie kubie. Asidai ni nkwanto. Opono kokoko me ma chimi dase. Kwa ni me weni winyani. Ni nkwanto. Opono kokoko me ma chimi dase. Me ma chimi dase yo. Me ma chimi dase yo. Opono kokoko me ma chimi dase. Wa bebo abinyina sidi ni nkwanto. Opono kokoko me ma chimi dase. Medam wase papa. Oda ahomache kane ne kasa akoko ni bomu a. Na de ote se kasa fidie bia na no a. Na yo okofo poma chichi. Edase. Nas ko dinu ndamase. Enyame nto won kwane. Won hye munwuma ama.
Amen. Masede enhye monfo. Amen. Aseda me dey nyina ebi wo ho a na me yem ahye me. Se wa de eda ko ani. Na de ekoro. Wo be try, wo be force say. Wo be hye wo ho me kan sa people. Wo be hye wo say wetumi akoyi ade. Amanaba. Dan so abia. Penyi dan so abia. Ma de nyina. Wono so de ma me pere ko peni. Na Appiah. Anti ya wo mfere wo. Meti ne nka ache. Buronya na ebe. O ma ntene nka. Abra kwa bo abo no jo. Me do fue ma we mfiri mi o. Ode de ma we mfiri mi o. Ode ye we ma we mfiri mi o. Buronya na ebe. Bibi afa bi si mi o. Eno ano no. Buronya na eba. Na mi wo abrantie bi soso a won so ye frɛ no Apalo. Apalo soso ye wura fi wo mu nyina mente nka. Be ma Appiah wadawro ma. Boame. Na asem be yi a ne firi boafo. Oboafo na be ye bibi e be yi ne boafo. Nka ho. Yo, nana ena wase. So wadase so. Obi a okọ mo bia no, wo kai ne danase, mefe. Ye bedamase, ne akoso asra mo se, monye mano enye fe. Monye mane moroso. Monye emano emroso. Wa so nya nye ye ni se oboabo ho aba be ya mana broso. Afi na ekọ na wie yi. Ti December yi dem se mo mana na fie ha enye de. Yeso ye ba na ebenye bia di. Sa pepepe enete. Ye fa musia say, so subscribe to channel na Wadaroma. Ya na subscribe to channel no e de amaye. Like share mo bia enye bi enhwe comment section also eye wodi a che wadwen kama. De opeso hu bia so wetime bisa yen. Ekwan ba mu a be bisa e de amawo na wososo wosunya bibi e de afimu ye fa wo esiadafo ye besan atena se kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wose wadoro sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabmo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo aboa ntakra na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa Wadawro ma ntuma ye fe ni din de sayin ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame